Mran ko school ba kire no. Nya sa mra yi na okoi. On fan ko court. Na yenhu na adwuma Mahamadi amanu. Poso Mahamadi amanu yenhu ni muduro. Na obi ya ka kire o se mi adwumbadu antoso mienu. Bi court bi akoginaye aka se asumasi anabenten na oya sampahina. Wonsi ni hu wonye no pre. Enti se ye po obi a wa ha wo mo a eye Dormaahene na ha me nua Samodua. Abusia for me mama kwaba Nyansapo TV so yaka se Nyansapo anu agye so yes sane no badwemba kwan so ene so yasen de ehye bio for black power ewo ye nchen de bia eni ni di nkomo nti de bia sa na ehye se ya na won se asem foforo ho nkomo e na ye ba bedi nananam di nimde na dom no to tena se sei no a tin se o sha se akra di kan akra kasa asa mama na kwaba nana me mama kwaba ata tare de mi hu da no boss matale nembe ka boss. Can say dogs different. Okay, some wa boss mbebiri. Ti we show me sha ebe hadwen. Boss no be kan. Ne wa sha wa de. Kan ye fen ka me yaje na so we de wa fa wa de. Na ne so yesi de hye bi na ne ye kwe ya hemfo sem kakra. Video bi ababonten. Ye wa we de wa o papa Dormaahene. Onye papa bi mo matwa mu. Wa na ye kwa so papa no na se dey o kan sikadwa kofi. O kan sikadwa kofi. Se ohene bia no o kan wabakwasem, onko kan obi abakwasem. O kan wo de no kwa. O kan wo de. Eno na ade be pagya wo kuro. So oti ase. O gidi se o nananam free form. Ene ba ya bia na form pai free form. Ene ba ya. Na mere o mo ba na kan ma ye gatu o ma no. Ene o ma hye nso de. Obi a gi adu. Ene na ma doma ana se ebono twi ni kura e ma aduanafo aduana o makonwa mu yeduro wan ntima nkyere knaman no ho abakwase bompo ama nkora nsua wo buku obi esikadwa kofi a o ene na obeka no kyere no se enya no kure okay nti wo de no ye no kure ti ho na metwam so onye papa bi nti se do wa nkase wa firi anu nti na makwa ye lumba last born Matiase na o de utimi firi bebi pra kono ko wo bebi pra me kokora me de me ko ana ebe ko nsem ni Frantumago ti pepe prago okay wa hene de se o pese wakonwa be ye kese a e wabakwasem na me wakonwa ye kese no kwa so what I say man bebere na wo Ghana ha ene Africa ha na nso minim di abrofo no mbekon ye because minim se aduanafo no abrofo no mbekon ye se because of kraman na jeti na mpe kraman no dia minim ise mo kire me na emu masantefo se konfo no chi be yi sikadwa kofi bi ma wo mo esombo eno na amom kuro aye kakraka abrofo chiesi ya se ne sikadwa kofi no mbeje enti akwese broni antimi anye wanje abesi nne enti obetimi do wano aseye nana dabi ensi eno na ma me yi me hu firi papa no se ohene enka ne yonko akonwa okane ho asem because akonwa no unnim na de ban unnim ho abakwasem enti obeda na waka asema ye nim so yenka wo yo ohene ani kwa se oyesa so what I say wo de na wote ho no de unnim wabakwasem wako school to betima kan wabakwasem ma obi ate ba obi abakwasem na wo kan no betire me say broni a wo kire twi wo betire me say wonti me nkire tafira wanya asem a wo kire ma kire akoko ombe so so na say wonti me nko enti obeda na waka obi abakwasem ama no wonti me nka enti ade ntina obeka say anya no kure ti oro no de anya no kure de wo de de no kure wo sa kan ya ka ti say konfo bi na obetimi akoma masika bi afiri dwaba so what I say se obi konfo bi ntimi nkoma masika dwa kofi mfiri ba bi aba enso na anu ya wuye wa konfo so snap a omudidi wanim se omo koma nde ogidi so omo kwa no omudi wanim busom bi anka omanyira na omafira na ode snap waso abusom bi anka no nde ogidi se konfo okom ana obusom na konfo na ntimi anyi hwe ni ntra na wonnyini ana so what I say enti wo ye ohene dia obi aso nim se akonfo sem na ma ohene akonwa mu yedu enti se o clear akonfo sem se akonfo sem no ohene konfo bi ntimi nkoma bibi nsi dia ene na wakom na gu kuro mu no doma ho na akonfo de gom gu wa de omunya akom no mo nkonkotena be tunjo bi de ni asa ni eni okay ati so what I say enti na o se ka akonfo na wo ho no kra be ka che Dormaahene se ketachi wada woro ma sansem ya wo kwedi yesrew kasa tenten mfumso mpem enti yesrew wa kra mo se mo kra mo nya akonfo because mo ntimi nyi bibia ma ndi se domafo akonfo se omo wo tumi omo betimi akom mo nkom no mo nyi kraman mra ye de yetuma akom masika dwa kofi apie omo ntimi nyi makra man pie
So what you say? And you only maybe wa e na me pese me ko bebre. Enu ti na me se papa no anya me papa bi. Me twa so. Say why this one you ho afiri. And they said yeah, me na me lumba papa last born. Yo Martin na. They said your friend me Charles Prince Maf. Hey. And come for black. Ayo. Na yan kodi kan ye be kom komoni mo no. Yan kokko video no embra. Na ya hwefo enyanti ase no. Eye video ye gina so de san komo. Ye hwe video ne bra sese a. Mra nko school ba kirem no. Nya sa mra yi no okoi. Se oni bi oka asem na nipa ne tifie obati baba mfa ba ko dini nko hye enwomam. Me da me nti bi da wo. Na obi a ka kire o se mi ajombedu antosu mienu. Bi court bi akogina ye aka se asumasi anabenten na oye sampagina. Wonsi ni hu wonye no pre. Mama bi nye be takra wodwam na be pia be. Minim bibi abedi pia be. Nipa mienu be di asem na be ni wa. Ben muaj e mabako. Nye sa amra ne nkosua ye. Nye sa amra ne nkosua ye. Adi so mienu opre ko na. Nka mieni ni kura ba ko di kan atna so fiedu. Krobia ye free anwoma ampasa chi kotoko. Free kokofo aduampofo antwi bewie kumase aduampofo antwi. Da mena wonim so bi wosan hu ba bi edum na hu ba bi adan hu ba bi so ye kaka pempen. Wura kota wonim sika fi bla twetwebo oda kuye mu frika chichi wodi manisam mampani diska tu panjin tata Appiah enyanko amfre bodoma fre to apentia. Ghana man ni wiasema ni na so fre no. Osaya ne yesuro no yensuro bia wo memu osai se tunkwana ene yesuro nyampani sai nyamekese de boni dia ya boye mu ase ono nkoa ene yesuro no wo bema se tu nyamekese. Okay nana video ni yakwa akohwe aba no Na wa ohwe video ya ye be sire yewura mahama nti ye papa ya obo no Appiah ko jeji obo ne sei nana obo ne sei na de wakan de anade na wakan ma me nkire wade onse Ghana ha mra ya adwuma no kore so ti ase se wo ye Appiah ko judge na se asem bi na wonte ase a e court no so de ko ni kwa se wotena badwam ebo asem ni gu se wona wo kan nko ba bia o oh sa en se na wo ye Dormaahene kan enko ba bia o so so ye mranimfo na so de mra na ye adwuma dia onfa asem ni nko court onfa asem ni nko court onfa asem ni nko court hwe metumi Nyansapo duafo Betulefo pa. Dormaahene mpenasem o. Adenti na kan sa. Dormaahene mpenasem. Adenti a. Hwe emra Ebro Regional House of Chiefs. Se omo anya letter bia amfiri ho a enka omo ntimi ngasete friends say sama Jafra o. Yes. Komo ntimi ngasete no. Gazette hu asem dan ye be kan ha. Sort ase. Yeah. Fine. Yen hwe de bia me ka me se ye probia. Mini asamodua. Oma ye na proper eye Dormaahene Regional House of Chiefs. Dormaahene Regional House of Chiefs. Oma ha boy na nkasa. Me na me ka kire o. Oma ha boy no. Adenti na ma. Omo ne boy ne sere kwa. Omo ndo boy no. Se me nua ne betie mi a, omfa ne ho adwene. Hwe, se wo hwe according to me nua boy na, wo kire se wadi akonwa no for 10 years. 10 years. Ade na monti manga sete no. And then the question because video bi a ye hwe ne hu social media no. Yes e bi a hu ya na ye di eche. Ye hu a ye nya time so hwe comment section no. Nsema nkrofo bisa. Dodo na bisa se adenti na 10 years ni. Manga sete no. So I qualify ade na manga sete no. Eti omo mo Regional House of Chiefs wo bunu ni nyina no. Ye nga sete wo mana. A gazette yo. Hwe bi nua asem na da ho no o. Ye mfa no besepa ne ko na ha ba. Ye ntase ne Nyansafo. Eye me yase me nua no wadi nkuguo. Eye o ya. Eye me yase wadi nkuguo. Because obi a watena konwa so 10 years. Na wadi nkuguo. Eye me ya. Eye what? Ena me nua me ntimi nkase ntia ne da. So what ase. Ba mpanyimfo no motena so for Regional House of Chiefs na omo Dormaahene no. Omo ha boy no. Hwe omo si mitumi ho mafa hye bi na ohene bi ka bibi gu na sum na ohene bi enye no kra me se ayadanko dada adwe no omo de boy no. Adan na mo mantimi angasete no. Ni asem na question obi ebisa. So what ase. Sa waye ohene a adan na mantimi angasete no. Na waye ohene kra na si agasete no mpo a ene ba asante hene animu a adan na ororo ne mpaboa. Oba asante hene mo ororo ne mpaboa. Ororo ne mpaboa manhia se o ka asem na ororo mpaboa na che se wonye hene.
So ye hene da be hye mpa no bo ye hene da be na santen na no obi aka so se do mpa boada oye ontuma na abekọ ha yen kope video na tema no wo santen hene nimu no se na wonworo ne mpa boa ne na sisi form ohene be na de na sisi form that's what to hu ade so to we untuzu sense fonso no wona firi ba ye enye ho na fumso ne firi ba ye okay so ti ase e ya asem nam de be sisu se me nua na ye wo hene ya gasete no e na manso aba ho ne ye ka wo ye wo hene wo ti akonwa so wo wuro mpa boa ye dai wo mpa boa nya hwe wo wuro mpa boa nya hwe wo wuro mpa boa committee wo to hu ade so me ha se me bosom dem me ma wo hene wuro ne mpa boa ngura me bosom dem so yo hene wo ye wo hene so wo hene ne kura no wuro fi na wuro mpa boa de ba bosom dem mechi wo da bia wuro fi hu na de ba wo de ba aha wuro mpa boa se onipa bone fo di wachi a ana wuro mpa boa no fa ya ontu wade so tu ade so so ta se enti ahensam ne mu odu so enti yewura Dormaahene ne nsam na kan social media no na obi aka se agase ti na anya no kore no on fan court na yenhu na adwuma Mahamadi amanu poso Mahamadi amanu yenhu ni muduro na ai say National House of Chiefs e gazette obi ma ne be ye hene a so because obi o ye hene say ka say Dormaahene asema ye kan ono betimi agina against the decision na National House of Chiefs are taking. Na let's talk na say national no kan ho. Don't ko betimi agina na so ono ko betimi agina against anke gazette boy no. Eh friend say Sama Jafra. So betimi against say anke gazette no. Nka wa against that. Na tumi krata ni firi wo mo na de call court. Na de call ho ma gazette no. No ho na say free ye. E free wo? So ta say untimi gazette obi a abra ho no mfa letter ma. Enti won sign ho na ne signature shashe e ho Dormaahene ya. What a confusion. Why na sing ni chashase here? What a confusion. It is I will say, enya wo na sing ni chashase here. Na se wonim ho hwede a. Ade na wonfo mo court. Na wo kan social media. Social media bese sade ai. E ntokwa de beba keke. Fa court ne hu mra nim ne kura wo no. Ha. So did asem na se. Mati asem na se. Una wo ye president. E wo Bron House of Region House of Chief. Yes. Una do ma no. E na sa baby enso e wo no so no. Sampa wo no. E hye bono. Enti wo president no on sanhye krata na se a e ba ne se ne ye gazette no enti me nko regional ho national so ka ho national ho no o ka ho so ta se enti e ba ne sen e na wo se wonim ho hwe e na wo ye mlanimfo yetuma achinchim wonsa agazette obi a onya awe a wontimi mfa nkokot a wadane blogger o social media Nti social media so no bet na ka se ense sahwe enko court no nka se mensa nsa se na wo ye no nti no wanye so ti ase enti se mfumso wo ho a ma wo hunu se ye gazette na enye yie because ye gazette obi dada 10 years ni ni enko hwe krata nim se na de ye gazette obi 10 years ni na mpese ye gazette ni pa foforo sika ho momu na nka ibe hunu se ye nua samodua ya gazette na ya gazette no enti se ye po obi a wa ha wo mu a eye Dormaahene na ha me nua samodua wo de ne re hye wo mu 10 years aseme ba ye 2 years mu na ya gazette Sama Jafra enti je na 10 years na mo ye se bibia dia dance se wa ye de hye odi akonwa ne mane yeye ade na mo gazette no je na ye ka se ye pete pa hena na won say ma me kire wade de enti ma gazette ne ye adwuma ne say se wo ye wo hene na be prumpuntu aba wadwuma eba wo man mu a e ye gazette no e na betum mo nya mpuntu because aban ne kohwe nkrata mu a mampon awo hene doma e wo hene dunkwaw e wo hene enti ye pribia ko dunkwaw a e ye wo hene ni mom ne ye be frɛ no na abesi ne so na mom se wo hene ni kronim e dia a question mark e wo ho enti ni bibia nko kromu ho no se o ye pehena ansa dise ye pehena ansa enti wo kwasampa bibia nko so 10 years no dia na aban abaye wo sampa 10 years na menua samodua so odi akonwa wo sampa no 10 years no dia na ebetuma bodin wo se aban no abaye wo sampa because na onye gazette enti na nje ntum so yo hene na mpumtu akoso ho sem ohene ni ho okay ayete se kuro se manso ba kuro mu a ne yi layout afri this is assembly layout nya adwuma je se ohene ba enti na se ohene ni kuro mu a wo to asase agina so si ntempa na nyenye si hene a o changing asase nkrata sort ase enti at the moment a ohene ne beba na wasi wo na awie no ontimi mu no obeka kiro se
Uni location people. No wa ya ma wo. Won't mu dan ntu. Na mmom se uni location people. Na asase ne da ho de a. Obeton, obegye. Enti menka so ohene bi agye wasase. Besia agye. Because new king new law. No correct. No correct. So, enti ye besere ye nua Sama Jafra. Say me Black Power maintain ba biala da. Na mmom Ebunu region have the chiefs. Omo ho no. Omo na di mi nua na boro. Samu dua asem na wo kan. Me na meka kire wo. Omo di da boro ankasa. Ade we kura me ehunu se omo nye mema. Omo nye mema. E omo ho region have the chiefs wo. Omo nye mema. Omo nye mema. Ade na obi edi akonwa o qualify ma hwe ne nkratam. E ya kan abakwasem. Bibia chese ne nanam nkonwa ma di akonwa ni nyina obi a wo ho, o henema a wo ho, o wana busu apanyini, o ni kontre, o akwam, o bibia ade na mo nga sete ne mane ndi mu so wo yo hene. 10 years. 10 years. Dia na mo ye 10 years. Edi na si. Question mark. Edi pa na si. Ah mutimi ye nipa na bro sei. Ah? Ntempa na ya gazette na nka we nyina amba. De bia meka me sese ye po bi a asomdwe wona fa. Enka ye Sama Jafra. Sama Jafra na. Ona asomdwe wona fa. Adentia. Emla omode sam modua si so 10 years no. Ni nyina no ne twe manso. Manso na sha se ache. Ache. No ne twe manso se da bia konwa ne omode a. Eno mo twe manso abasa basa bia nkoso. 10 years ni nyina ntokwa bia nsi kromo da. E ba ne sen na fe ye gaseti Sama Jafra ntokwa ekoso kromo. Yemfa ne ba bi nkwa adwendwen mo. E ba ne sen na fe ntokwa ekoso kromo. So that's it. Manso kromo fu ntokwa nsi ho. 10 years na yenua Sama odua so wodi akonwa okromo no. Ntokwa bia nsi ho. Sa time na Sama Jafra ade manso atakre ne se akonwa no enye ne dia. Basa basa bia nsi. Ntokwa bia nsi kromo for 10 years. Nanu ye gaseti no wayi akura mayo. Ye hwe ntokwa ekoso okromo. De bia ho froba. So that's it. Enti e be se yenua no mbro yutu na o maka o mo ho abom se ye mpene no. Dormaahene di o mo hwamo. Bro as of chiefs o ma di ebunu yutu no ehwamo. So that's it. E na wonim se ebunu regional house of chiefs no o mo ntimi ntu hini nsi hini o. O mo ntimi ntu hini nsi. Debi. O mo ni sa to me no. Enu ntino mantima nga seti Sama Jafra no. Ai Sama odua no. O mo ni sa to me no so tumi tu hini si hini. O ni sa to me no. So that's it. Sante hini ko na wo sa to me no. Ghana ha nyina sante hini ko na wo tumi so tumi tu hini etu hini. Ukọ Dormaahene we Dormaa nko ahene. Onye bonofo nyina ahene. We ni bonofo nyina ahene wo. Sanate enu tino woni sa to me no. Enti se opese onye sa to me no a. E wo se mu nyina mo kam ho bom. Na munya bunu hini ba ko pe eno wonni asase wo kurom ho. So that's it. Se mo pese mu nyina mo kam ho bom. Na mutimi si hini tu hini e wo Dormaa side e bunu side a. Mu nyina mo nkam ho bom. Dormaahene tena asase so. Tachima hene tena asase so. We tena asase so. Na mu nyina mo mpa wo hini ba ko. Ah ono de oni se wa ye Dormaahene ana wa ye sei yenye ni nyina ebunu hene ba ko obetima si hene tu hene nkosi kopem se sa bi beba ne de obia tu hene ensi hene e wo sa abunu side ho obia tena asase so yenka no kure na asem we no emwa ye we ebunu ya wale ye hu ena sa de na emra we no ko so ni nyina no ebunu sa atam no mu nyina ka mu hu bom ena mu yi sante hene Asante Empire no na bonofo nyina wom Dormaafo nyina wo obia hyem bi ekogonja mu nyina nodness ni nyina anworafo nyina hyem ena Kwame Nkrumah sha ase oba ya o chichemu so ti ase enti mesre hwe bunu youth me do mu me nuane wo mu na mmom no onse me nkasa nti bunu youth bia David so ti ase yem fat entena se ne yen kan asem na wo monko bro yutu nyina nka wo hummom bro champion boy yutu nyina o monka wo hummom na wo nyina nhia doma ahemfo na se bro ahemfo nyina na ye musa wo se mu hwan na ye bro friends say bro hene okay na wo hene ba ko ntimi pagyan se me ne bro hene a wo hene bi ya de wo a betime atu se ke bi wo ho anka doma hene ke atu no so mo bro hene a akoma tu doma hene ade se ko mo tu no ne ne ma na o ye no emwa youth emanka bo mu ma
etiti nipa ntem so nipa no se mutimi tu hene si hene a ade na 10 years mantwa nga set boy mon ka no kura nkyere mabunu no bunu yuturu mon ka nkyere mo se bunu fo e se na e ha yen ene de bia me ni amanyofo ko ntokwa se ye tie mam ye se ye ofa ahodie ade na ye ne ede ye ho no ye ntimi ntwa ye sika na abrofo mum na da so twa sika ma yen ye machine bi ni ha so ta se abrofo mum na twa sika ma yen se ye mahama abai se 10 billion ye betwa ma no 4 years ma 10 years ni ma ni sika bia biem ye twa ma no 10 years ade kaya twa de wa se kokope bosia bosia IMF ne ho anwan enti se ye de ye ho a ade ne ntimi ntwa sika be so ye man ni ye se kom krom kopa bosia ebi na ekoso odoma no ombeko adi ye so sa enti kopem se ebunu youth ebenya se ye wo bunu hene a obetuma si hene tu hene ne santifo beko so adi wo mo so sa okura na meka kire o yenka no kura nkire ye ho ko so tama mo hyehyɛ sa mbra no sa 1935 no eno mo hyehyɛ sa mbra no nyina mo nyina agitum bia agitum ema ebenya sa wahene no enti tamu na Ghana kura ba na asante no odane man dada so enti se nene sente ho aba nye sa kwan sei ene ye fa so mon trase na mon kope obi otie brochire ofiri doma ho bibi wona nsem ye duru na se ne bin kura na mbakọ bin na mon ko bin no na mu nyina mo ma nsa so ma ne se onu mom na se obedi bunu nyina so na ma pass nkrata na akọ abam na se eli kwa se nye se o se ofiri doma nkwa obetimi afiri e bia sunyan ana fefe ya se ya bunu youth oya bunu ni anya ne bunu ni mpo de hia ne se sa ebunu na o mchemu no te se yo Asante region ene se obono se wa hafo sa ne sa bunu region no o mpe obi obetima da bunu na no for hene a obetima si hene tu hene ebi ni ho sa ne de se ya na beye empanyimfo ne ntra se nka nkire youth no se ketachie moen moni abiri nyina no ye ni sa tu hene so hene ne ye ni bi enti se nyina epese ye ka bom ne ye man ne ye pagya no ne yetimi si hene tu hene de a enie gise ye ka ye ho bom ne ye nya wo hene baako obeda ye nyina ya no na no kura no sa ade no so enya yie because original na amka say original na de original house of chief yes empanyimfo na amode na de no no ti se ebono Dormaahene president ono nko na eba o ono nko na eba so ti ase ene do ye president wa Asante region ono so nko na eba do ye president e wo bono fence ahafo no ono so beba eti sa president fo nya na o maka omo ho abom na ye mu se ye ho se da ben na region no ma hia Asante hene tim bi omo hia ma Asante hene tim da mu bi eso o ma hia eso Asante hene tim da so ti ase yenka no kure yenka abakwasem enhyehyeye na nasa aganafo ye wo no yema ye nuano mo nte ase na yenya isa ntokwa kasatwitwe na ekoso no emwa yen emwa so eduba mu se me aban na ekubia na me se aban na nka no kure enkyere ye yutu no adenti ne ye wo play wo Ghana ha na president bi ebetu kwan agese ye ko high play ma no because ye place ni nkoye ye de na de obetima kono wiem wontem so ti ase enkoye ye die ho ye se nya fa ahudie eso de bi ye ko broni kuro makwa akopɛ bosia enti ade na ye sika na yetimi twa wo Ghana ha no ye ntwa nguma ama ne mmoro ye so ne ye ho ntɔ ye ye ni sa tumi no obi anya bi ye ni sa tumi no ye wo number ye twama ye se wa ba 4 years sika we na obeyusu anso akopɛ bosia ye sa akwa ye brofo na ho ne sa akopɛ bosia ye sa de ye japade ye wo eko enti de na maka se ye ofa ahudie Ghana ye ni fa ahudie so ti ase enti abanyofo no me enti ase se ekwan se na brofo no fa ye enti youth omo ye nyina ye nkan ho mom ye enti ye ho ni ndi ye ho omo ku ye kura bi beka ye enti ye na tuare ate ne ho hwe de wo ye ne kuro ya tra se mo bi akikire ne nsa agu achi no boye yam so ti ase enti na bunu no omo ni bunu hene e wo ho se de Asante hene e wo bia otimi si hene tu hene no ebi ni bunu to se bunu nya bi ohene be na bunu ni betuma tu no obi anti mi so bia fence ye na kumfia me yaw so na ye akan piesie
So ti ase. Ontimi ntu Dormaahene. Ontimi ntu no. Ontimi ka se me kosi hene wo, ontimi. Wonni sa tumi no. Ntimi nko. So, kopum se ne mumma ya na ka munya sa ade ne bi. Na nka original ma chem. Na nka onya obi bia wo ho. So, no kura wo ho, ye wura Dormaahene wo so wa ko school, woni mumra. E wo ho, wo ya we. Ade na won kan kire youth. Na de bia ntokwasem ene atutrasem na wo keke ni patibom. Ha? Krata ya wo kwai, wa wonim se, wa wo sengre cha wo so. A wa dia tum. A wo dia kwa me ya gasete no. Wo se dane wo ho se, wonim ho hwe, enti gasete na gasete no, enye nokre. Enti social media na wo ka no ana abunfo na wo no mahie na wo de president ehunahuna wo mo no. A obi ya ntimi nka hwe na mo hwe wanim to ya wo to hwe wanim to. Fa court. Court ni betimi aboa wo. Court, one ko kasa asemi wo court. Na court nhwehwem. Na ye nhuru. Se wo signature nka ho no ma gasete na. But signature nso ni so aye gazette enye. Enye ye. Ena de ntia untimi mi gasete no wo ba kirem. Se onye hene na we na ye hene ya gasete ndadada. Ti sa modua wade akomya 10 years. Ni mpanyifo nyina ho ne nkrata ani. Enti e ba sa ye ntimi gasete fa sama jafra. Jafra ma ni nye ye. What na wa me yetma gasete sama jafra. Afa na nam social media toto ayampia. So ye be ma court frɛ wo. Ade na won kwakire wadwen wo ho. Emra no ye se kura ya pagya oposum. Fa court. Court be boa wo. Na wan kasa kura tena mu di asɛm no. So ti ase. Na me hu nkrata court sɛm ye nkrata asɛm. Ahemfie so ye nyansa ne adwene. Entu ye mfa se ahemfie fo anya nyansa. Enti court no ebe ma onyansa. Fa ko. Wo ye wo hene sa ye judge. Unim de buru so. Ya sa bo Appeal court judge. Enti anyambia so obi asɛm ba, o de be ko social media. Ana be kan court. Ne be kan court. Enti ade ntra ono ne de won tumi kan court. No kan social media. Ye bi obo. Enti de okay abakwasem. Ye wura Dormaahene asɛm okay. E abakwasem no okay na. Ya gasete obi, wo se enye no korɛ. Nkrata asɛm ye adwuma. Wo se enye no korɛ. Na nu ya ahemfo kokko hyiahia ye. E wo se nkran ya sesen. En ya mo ne dua se sampa man hene ya gasete no. Ya gasete sampa ya gasete wo hene ni ho. Anya nkran na kosi ye. Na president mu nyina ni ho. When the man is so say, the work can be fake. Obi amane nsa so. Hwe. Ya mane kwa mane di ni. Ye besre ebunu youth. Omunjina sa asem we so. Wo sampa no. Enfo mani nto fom. Ombehu de omahemfo no kuro mo pese ombeka kire wo. Edua te se abusua te se kwaye. Wo akire bom yu. Ba wo ben ho abom ba bi adua bi ade. Esi. Enti enuanum bi omtimi sori free tachima se ye kwa sampa akoko. De na benya firim. Obi bo otu okun wa ku kwa. Obi wo se kan wa kwa. Enkrata asem de krata akura no no. Onu na ye panyini. Ena nye de kopɛ ena ye gasate sama jafra wo. Dormaahene kura na court frɛw na court ma olete na court yesese ye wunnim no bɛka wo na ye president. O fa kira kosan. Am ya gasate na wie. Uwie ya o pɛ so kire se enye wa. Fa court. Ni ehu do kosan. Ha, nana so bi na fogire wo letter. Wo signature. Ni enkwachi ni pakro. Because omo de se letter ne ba na wo signature wa kire dia. That's why you to make so gasate no. It is a new word here. Regional House of Chiefs. Why end a sign? I made it to Gassetino. One is saying, I want more money. I'm more money. Yes. And this means the president no vice there. Kona kwacho vice. So say you na sign there. Cho vice no. When chim dey tell sign I want more money. Never the court. Yes. So that's here. And I say you be as one sign. Court to free wo buy na wa ma. Ntu bum dan to mba Gassetino. I said den janhia to so. Se bia mempie. Asem na aba no mempie. Wo mempie kura na pie 1 o'clock. Na wako pie 2 o'clock. So that's here. Fine, you be careful to cross wa. Time na man one na ye so ye odai. Ye bo. Ye bo. Ye sha one time be bo papa. Enti so ye mlanim fo dia. Adna pese obu court mra so. Wa me kase ene court mra wo bebu so. Am wakodam am abunfo be yi no. Ebunfo be ne be yi wo. Obe so kodam abunfo ma. Bunu ne be yi no. Do ma fo ne be yi no. Wanya bunu hi no, wana bunu nyina no.
Sa confusion na Dormaahene dia atumu no. Dormaahene o. Wanya bono hene o. Na konwa no kura enuru ayo. Friends sunyan mpo. Sunya so hene. Nya o sunya. Dormaahene konwa enuru sunyan mpo. Na durublekum mpo. Bekum fo so mo hene. Ori honum de obia wone hene. Ba ni ba ko a oda nyina. Obi ni ho. Ntu da se bi wo ho a. Bia no me nim de wo fom. Omo ntire se bono hene ni. Obi bi ni ho. Mungogo. Ana mo kan se. Gogol. Na ma e bono hene. Gogol. Wah. Ayo. Na mo ma ye bi. Oyo. Ye di si na osusu se e den na yenua be ma samodua. Ene samajafra esi ya gazette ni. Enuanumi. E den no monye fa so de metini aka. Ache me nua samodua. Ona ye ketua. Eye me type ebikura me che no. Che man che no so abi be ye pe. Because fe no menya 42 years. Nti ebia se ono na nche me a ebia fe January ya menya 42 years. Birthday be no. Oh me dey na 31st me program o. E wo bo no so be bomb pai ma me fa no fo. Ti afi de me ne kese pa. Bo tintin na me ma fo. Hwe me wafo kura fo. Semaba. Yankwe. So ho, na sele me nua ne se. Yes bia no. Ontwa so. Na wonya na adwene na ode ama Dormaahene na se bonofo no. One ni nua ne nka mom. Ne mom bia na ankwa ye dai. Ama no. Ena ebi susu a enye Dormaahene kura ko hye na chi a. Ebi anka wenyina ye dai. Ama ko ni nua ne kan tiase ye dai. Eje adwuma ntem. Ena mo na mo so de made ma asem no ba manhia. Di kan kwa ama wo no ka asem bia ni ho. Na mom yodiom yese no na akoffa sanse mo nyina ye. Ade aba. Se me humi nua no na wa hyehyɛ ne ho so wo hene na chini yesi ne so na nipa di na chi a eye me fe na nso so no tumi krata ben na kyerɛ sɛ ɔyɛ wo hene anani asɛm wudi ne nipa ni so kwa aban bia na obekuru mo bɛfrɛ wo samodua sɛ brane entra sen ka asɛm da ama obi wura sampa isa na me hwɛ sampa hene sɛ me ya ga sɛte no ɔde krata ne nam mpuntudwuma bi kɔ so okuro mu a wo hene ne ho na bɛkɔ nokore akufu ado anka mahama mpo ekokuro mu no so ɔkɔ ayi sampa ahemfi a sama Jafra no befre no because one na the telephone number na bibia wo ho kyerɛ sɛ ya gasete no so ta ase nti e be sere sɛ boy no fi sɛ minua no fi sɛ odokuro no de a mo nyina nka mbom mo ya abusuafo ne mmakonya na ankwa anya dai ama wo sase mo meka bi tire papa keke sapon sɛ o fi sɛ odokuro no na sɛ akonya no kura ankwa ama no de a onko so no kuro no mo nyina nka mbom no mo nya kuro no yi na ko ba sɛ ma nya nti mɛsɛ ne ma de a ɛsɛ no kuro no ne kuro na wono no so tie mesre banyenfo se kasa tentemfo nso mpam asemo ya kan banyenfo mfa nkwa adwindwim ye nuanom Dormaafo nhwe na wo nhye ma ne kokan papa Dormaahene nsa ene bono original have chiefs for mo ho na wo mema ya comment se the American ewom ana enim to wo bono hene a mutimi ti hene tu hene omo wo tumi so mutimi gasati obi na unche mu a wode ama ye hira mo ye se e dan a ebekọ nationals ansa na aga se mo tumi o mutimi gaseti obi dia adena 10 years o man gaseti boy no tumi a na eni ho ntia oni tumi a betumi gaseti no e mo kan kura kire no menua ye tumi gaseti ni tumi o ye ni tumi no tumi no so ye na twema nso ntia be ye ne den ka menua ni hu kwan ba fa so a enko be ye so ta ase ye kan kura kire ye ho ebi na buja panyi ye ya yade etumfo ntam kan na afi o ma ye pege se wontimi ni yantwema so no wonim papa na wanya na wonim se Dormaahene oni sama Jafra o mo ye fine papa Dormaahene sama Jafra ya na magaseti ni o mo ye fine ankasa a o mo to nsa didi nyina a na sama Jafra bakura te Dormaahene nchen no nice eti Dormaahene ye wagadri bi ni adanko dada adri bi kire Ghana fo ne bonofo ha yo obi a wo se untimi odi akonwa enye edi na oje ne batena wo fie eto aduane manidi so say mo ye namfo nti enti se mo ye namfofo na mo ye anuafo de a asem na ba omo nyina aye ma ada na wonfa no kure na tu ba bia no kure da enya hwe kaso se unim se Dormaahene timi de ne nsa si ne bo emergency after chief wo Dormaa e na se bono e do mo nsa si o mo bo e no mo ka kire sama Jafra se samodua se ye ntimi ngasete wa e bia ka sama nso we kura ka boy ne ko anye de wantwe anse sika enko ye fast e de ne ho be dom asante
e bia sa atam no na ka samodua samba jafro nya mai enke ga seti no because ni na dibida samodua so na dibida obia na dibida obia di na dibida na on say bebre na nte sante hena se obedi akonwa 99 2000 obo odwa na ose akonwa bia ne na ya mana akoye mfomso akodi ba wi o beto bia da enti akonwa bi ba anso ba na so de koto ba bia da oba wa dwene se e bia waje akonwa na firi nsem eso be so 150 years asem no peto de ode ko ye won konwa bebre bi wo ho a omo kan tam akonwa na ba be omo dia edia so enti e be sere obi adi bi yeye na emomu no me question ye ba ko pe obi be di akonwa 10 years enye small journey e ba ne sen na manga setting se mu otumi na mutimi ga setting no dia ade na manga setting eno ane question obi ebisa eno ane question obi ebisa enti we na wona ma kira wo ye nyina na beto sesa de entimi sesa bibia entimi sesa bibia this court se na wakan na court no ka be da sesa no ene ni asem gazette na nya ba wi anya ba wi e na gazette no so no e ho no wo ba besom wo ba besom wo bunu ho enti no se wo gazette no e na akwa abam na aban gazette no enti wo ba ababu no wontimi nsine ana abepam no wontimi nsine kwan wo kitani tumi ka e na nye wono nko na wo sa abunu ho a osoma sante bebire ho osoma sante so ta se enkranza na enkranza soma sante ayikura soma sante tuobodom so ta se eso ta chimani na tuobodom ensuo de twantem ensuo ne twa kwan ni so enti e besere yes sir yen kan no kranchire youth no mo ba no yen kire mo ba kwasem papa yen ni tumi e betimi dia gas eti yen tumi si hini tuhini tumi ni o tumfo nsem na ye fe nana hebeda waso wonche mu ade nana me fantwa to committee mahama ati omo ye auditing omo hwe Ghana sika semi wahu omo hwe sika semu omo ye disika mo so muni djuma enya mpifo no nanu kora me busa se ho ana de ba ye nya aban wote so na de ba ye mahama na de ba ye ene se mama mpipia aye kene de afo amade ya ne mahama andi sibesa ba bi mu enya izo ko fa disika nanu me hwe ba ko bi yesese omo na hwe light so sesei na sika na sanga na yo sika sei yes sika ngo na de baby na me yaye sika de amma binum so mo fa ma disables bubuafo ene bia sabi omo mo di dem na panyin anko omo ho sika no so afa ontimi nya nkire mu bia mfa mma na nye sa nkrofo na omo ye omo tebe gi konfona chi gi omo se monitor ba ko maton be so 4 billion say monitor keke oh mahama ayami shira no na we ni nyina no bia me pese me ka kosi nyina ne se sa omo mo di sika omo ye omo dai ene ni asem bebe kwa ko wie ne asem no bebe kwa ko wie no ene na ye asem sika de ye hu so mo di omo so agi atum enti omo gumu ana so omo wai ana omo ko fa ba ye chi omo ana ye gi sika no ana ye de ene committee omo discipline committee no mo fa men ka ho me discipline omo papa na bebe abeso gogoso bradia na discipline obe kwa me so de aba na be ko ana da bia na de na de waje pade bia wo bia e be gini nyina ton wo yire no makura na se wanya me be gini no wo yire no ma nyina kura na ma be ma foforo hwe kronfo ni ba kutuma digana sika sei nya sam kweto na wuti am ana areho wo se ke basa na ka police for ho e ti wane do kwahyem na ke e ti wane de wo se ti wane de nyina me hu se obi nyina daka mu na sisilia da paso da be no mbeka na sem ande minim de be fere no de minim de be fere minim da ho so de be fere no nsem na no adi on se areho so areho na se obi a the whole penina wada pense diviary omo tubusa na question na ototo papa so ohu de wonka ante ebitim bi ohu de wonka asem ni na chama ne kan sem bia me de o say yeso ya ne ye bo aban na se mampanyin no na mampanyin na no de sika ba se momfanye sa de we so mo ekodi omu nsem na tena so mo de sika ni ya MPP fo ama tena so me dey say dey to me ka MPP na ndi e all the ten na me dey nim aba ko ne ye hwehwe omu niemam so fa ni power kwa me say ye bo na ba so e obi a na ohwe so ame I mean so oye DCO say MCO say ni ye bo na ba so na nya nya asenso boache na ye panyin bi mre fidin mre be fi but video so dawson ombo mu se ma me ne stress mpanyifo hwe na we bia oda no omuma ne na ho no mo sa mo na oye bo adwuma pa apart from no me hu ni pa ya san bo na ba so bio obi a wo beba bia diska
Chamuntimi nya say Ghana for siga. Mon penda na omo disk ni nyina we listen mame. Before obi adua baako. Na ni dua bo. Hey, meti hey. Unim say age me tax. Akomi am ekomu. Afi nyina me tua 5 million. 5 million. E de ma ban. Ansa na me dan am asie no. Afi bia so 2 million. Ni ntoku ato. A property as a day no. And no mine no. Ntoku ato no mine sa. Property rate. Aha. Metia. Ese tua ma kom na me kom no. Se tua ho ka. Na ya me sam manim fifire dia ba ma o sebe. Wakodi. Ya dini basa. Me bodu ya dia me di bo. Why? Enti aban no so want me nti omumu dia. O ma me mo omu dia nku omu. Enhye omu no mo yide no mo manyina no mo ye mambofo. Adi kwa so mo ba bia kura timi ko school abrochire. Saa de yo mo ye a mo di bia ni am ye hu se bi ma di o ma ni sika na. Sa ko wie hwe ya na se fa so amma ade o mo ye chire. David. We se ka we ye nyina na ka police bo nyina ho ne de wakɔhyem. Wonu si ya ne de o si. Ne de wokɔ. So ta se ne akɔfa yere no ma nyina ne de o bɛka ho. Aye no ma de. Oja pade a wo bia na. Oye no ma de mo go hu si. Na wa say bank process. Ba bia na you go yere nsa toto so. We woni nwie. Na ke be fa sika firi ade ata kɔto abrochire. Ne se kɔpɛ bosia abrochire sa da be yɛ. Asemo. Ade no man be ne atimu. Ye na me de no betwam. Bobodua. Ya twɛn sɛ aban no ebe hwɛ no do de nkrɔfo no be yɛ. We de nyina ni di akire. Yenya ni sam obi ani obeye say ya hopa na o se ma yani kɔ. Enyina ye nhwɛ sɛ be kɔpa. Se me hwa na sɛ Yewura Mahama wa nka ho asɛm a ada obeba kumasi bia meka kɔka otumfo ntam kɛse agu no so. Me kɔfa ba na ye den. Na. So na de na wona ahya ase. Wona me ehu sɛ wa krɔmfo wo man mu. Nti wo mo ye den. Na afei no ye hu sentram sɛ o mayi ni prison for sɛ oni pa na wa Asante region wo bedam. E wa Asante region. Enti no me tete. Enti manager ada bia obehu se o mampanyina baga Asante region bia frɛ me o kantam kese ko kantam kese gu so ntam yo ka che se yenya ka e se o enta manya aduabo na mon kantam ya te obuza for yen form NCAC na ko for black no uja no a duabo no a eno jitu to ja sa no bebo yo yen fa di si o ase ne enda na se woni mra onya e de mai odo wo ma Nyansapo TV for ene yahwefo nti nananum koso no omunsa na mundum ni nimje de bia sabe de bia ne beba no ya ba beje foforo afini obi din ni oba yes ama ye boa so first time I hear channel here wada ma subscribe to channel no emaye comment like share mo obi bia so enya bi enhwe ye fa wonsi a therefore ye besia hia Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade